And then asemo esi Kotoku hima fie eye nana hima nana Akyem Santoa a ototo miensa efie ene say na anu yada ene ate ne mframam TV so radio so ene FM stations ahudro bebre so say eye onipa Kotoku hima de ne bae say omra me hwe Kotoku so eye Oseadieyo Dr. Frimpong Manso otoso enan ye de awudie kwadu abono se ne mrantie bi akum nipa ewo yenkuro ba akwa a yefre no amenam eso ene nam so na ya che no ene ne special aid eno dan chen so a ye say aban concession a mineral commission e de ama company fufuro bi ye na nan ayusu akonya kese ani tumi ena odi bulewom akwakoye Galamsey ewum enti Galamsey mu no ena concession wura a report ma ya che no na eba ne sa na egu Kotoku animu ase se nkrofo aman so Amanhene no ma Kotoku ama omoman ne tumpon na Kotoku nko a de ye ma he ofun sika benkum ni nifa pambone so edi gu Kotoku animu ase enu nti ene na wiei Kotoku hima ato ne nsafre mu se mumra na mmefa asemu yinko na kakra yenso enim ne se ye de enkoto sre ma aban no sa asemu ya esi aban hwe ni ye ma yen papa kire se wudie ya ye bodi nei enye ne na bi esi o 2011 aye bi pen ohini emabunu edi na chi akum yenia kasa yenia oda bonten so abonu tu akuno yefunba media for momra ma investigation e wo oda ye divisional police ho ene na manai momra ma investigation say 2011 ye si nipa kumbi ko so na ye hwan na firi he ya ma hin ya chirifo ne mranti akokum nipa wa mramu a ya bo ne kwa adui sa mranti e kro no a ene sa kum nipa oda 2011 aban na ntimi anhwan fa na nansi fom na amoye ne matroka ma sa perpetrators nyina fom hudi ye hunu ne yegosi yenti ba hu se foforo nso asan awu enti Kotoku ye betena ho na ye kunkum ye maako masada enti ye dan na Akyem Santoa ase o se enne wa hu sa konya kese no se ye de kwadu wei aboye ma hin de efin afole akonya kese no enti ne o twadwan e de ahohoro akonya ne ho na odi ono akasa nafu abutu akonya ne so kopem se kwadu a ye de aboni obese ne tiri enti sa oni Kotoku mpanifo abadwene ho no matunefo kwa papa onfa so medamase ye friend Charles Abuaje ameye Omanhene ewo faase bi ye de hia me so me foro akonya kese bi na meni age se ne eye me ame nana Akyem Santoa apemu akase de Omanhene okofa ne baaye ayenti enne wabutu na konwa no yenya mane emfa mutu na konwa no enne kopem se mpanifo ebetena se na de to aso no wama Kotokuman aso ate mani age de toso mienu ahemfo a edi Kotoku asem no enokure ni nyame anim ni ekwan a mofa so mu di asem no enya de a oman no ebodo ho de ti American nsan se asem no cheminta yi ba yi ye ndie ye so onya busuani ene ye de asem no ekoma court cheminta no Omanhene ya enei ye butu na konwa yi ye de asem ne koma court ye de asem ne koma court se court mwa ye na ye nhwehwe nipa no ba bia wo free ana ebusuan ya wo free mu almost 27 years ni court no enhwemu ni asem no onu so nam oda akuanyu ene wo ka se wo diska koto court wo eti no on mayem free ya asem ne da se de ye tete no saa na mpanifo edi asem okufo dua regional house of chiefs no saa na omoye ye ne de asem ne ba so omomo ayen ye bedu court wo na nipa ya asem anu no ni ho eti ye wo sobo a ye fa mo ahemfo na omo so omo di asem okufo dua no
say omada wroma ekwa mo fa so omo ne kotokuman edi no omo ne yeni ni yie eti no efiri ne no yesra omo a omo hwam na omo ma bibia anya toten kakra metimi aka no bo ye japade ho eban nananum kon eje asase papa eto ho ma kotoku eno mo ahwehwe ne nana se de yensase no ase akwakoduro no minya madwuma papa bi ento abrochire na memra na kakra na aka no mebebo ho eban eno ho ban na mebo yi a ama abumsamfo a asempapa eni omutimu no ompese omugu akonya no animu ase ana omunim se akonya kase na Frimpong Manso oteso no eni sen abrante kwa bi njuma oye ne se ono no akodi ne bone ana se wakofa ade anya ne dia so bi fa ade a anya ne dia sa nipa no ye wodi a yefre no okokofa ade anya ne dia ana se okromfo yefre no kromfo no akofa wako abamu ne apolice fo ho no akofa omo se ono a wawi ade no akofa omo se omo meta na chi na de ye wi na ade no mumu no aban emfa ni tumi ntan na chi na on se sa enipa kro no de dikan saba mu wa ya eba yempesa so we mu wa ne fa no George na e wodi a fra tachi ya friend say tachi amoafo no oba 2014 no oba o say on China fo bi be pa adwuma wo yempesa so wo amenam na o say on China fo na namonti no amenam fo ba bi ayama community no say omunya adwuma say de be ya omunya adwuma enko disturb ba bia Newman 4 year adwumanti asase tamo a yi to ho no ye mamnam 4 enan no mo ma kakari eba ko ene ka miansa no ene ko amenam community no ono ba also 2024 2014 say obepa adwuma no no yes on China for na namonti oboam no mo ye e paper sato so say de be ya abamu fo no ba on be hu say adwuma no paper da so agreement on no ko ene say oye paper no wi a on be ma no concession no ba ko ana no mu tie mi ana enti okoko ye paper no e ba e no na odinidin atumi ansa ni nyina so they say not just George no na community no ejapade no na nanu ejapade no ofa ne mi ansa nyina oba no so nyon nko no bai okofa police fo eno bechi minana no mu a omo ye adwuma ewo asase no ba bi ono aba se oba besre ne yema no ba bi entena no obechichi omo a ewo site wo no nyina no de omo koto afiase se nipa ne yefre no nipa ben onya kromfo eno san ye nipa bonini ye wo ho about 2023 ya me hwe na baby a prana no baby a nana no mo so baby a nana eye adwuma duru ya no ono ane nana sabe oyo hene a oyo adwuma enye yi ana so bi adwuma ma nana no enya bi ya enye yi enti ma bi adwuma
and now to be a member Ghana for a man member be answer at me a call one. There be a ben so na noa. So your mind in the fat, they work as a fat ediwura na sasi muno. 2023 akwana concrete company for say a honso there be a Manhene eye djuma no. Any ba bia ye asuo pra na noa sabe odi ho djuma enye yie no. Akwa mu say aban ma no nkrata na onfa enyi eho no nyina no gye ho no nyina. That was a Manhene kura nya ba bi kura mfa no de akọ na sasi so. Me hu ye na 2023 no me tro letter e komo a minerals commission for eti omo e ma omo e bo omo kokko se omo hwe na sa adwuma no omo ani. Chris owen enti sa enwoma me tro e de koma minerals commission 2023 no ne copy e wo ha enti mu a mo ye asamtrafo no ya na mo age na mo ahwe eni October 3rd, 2023. Me offer say Chris na man at the core. Okoye nso no. Commissioner no CEO no wantna so ono ni nyina na call. Cadesta ho. Na application abamu anu dia kono ka che omo se omo enyai. Dia me wo ho a enche bia. Na krata bi apeja. Say, baby chrono a natural letter kose. Yem farmers any pakrono ano. Pakrona sa kwako wuram. Aji enso na no ho nyina baby o Manhene fa de ko na djuma mu no. Aji ho nyina asa kwako ji. Nananom ekwaye kese ka ba ko aka ye ho na ye bosom ne bibia e ho no. Ede aka sa nipa ban ehun se wakoje ehon large scale ede ye kwaye aka ho agi nsuo na no nyina aka ho ade baby o Manhene eye adwuma no a mesisima dai wo nsuo na no kama me de hwe na me workers na nya baby atena no 3rd January mahama ban eba so 7th January Okoko fasie ama ya tro krata bi ama no se eho nyina ye de ama no emra mu no so be the mining lease ebema obia not the forest in so aka ne ho a ye pa Omanhene ho ebeji Omanhene consent no Omanhene ama ne concurrence oni omo ya adwen enu free wa say o ye community engagement ema community ni nyina ne nananom nyina agitum ansa no watimi we ye abaimra ansa no watimi the mining lease ama obi na mining lease asase da ho kwa onye exploration oni obi ankasa ye be sisa ban 3 days 4 days osima ko mawura ase akwakọ ye paper atoso nananom na ne kwanso a or this akrata here the same way or na adwuma no concrete police headquarters akofa police for the police for ma boa no na ne dwuma bone a odie no ontumi ento aso na same yedinachi a investigation yentia na yetia CID koya juma ukwa na the media ediwa china ya the camera eko. Ajuma me ya fe na edru mpempenso a makofa akrati for scientist a o mehwe kwan a o munye lab mame na me fa bo a me hu se bo we ye yi ni sikasen ebo we yi ni sikasen nti makofa mpanimfo a o mu a yechichi o mu a o mu do picture atoto hoyi o mu nyina konfia dioson omu ye nimdifo omu ya scientist omu nimdie omu me lab mame umba ya mwako fasa ankrofo atwitwa omu photo ade abeto social media nso sabi asansa me ya krachi ni na me bu me honti no me wo me mining lease am de adwuma me wo me mining operating permit am de adwuma
Ni nyina e wo ha. Na se police ni wo ye adwuma. Na so bi branti kwa bi. E ba be ka asem bi kire. Aye pani bi adwuma. Na wo sori. Na ko fa camera fo. Edi akire. Na ko di sa adwuma we. Na edi anim guase abre Omanhene a eye. Na institution papa to say police adwuma no. E na pese wo say omudin. Tani eye police adwuma. Tani eye investigation. Na tie ha na tie na hu mu no kore. Na hu mu no kore wo de afa. Ekwanso. Enti mpanimfo hu se eye adwuma ho tie no. Anche kora na nkrofo na sebi omo photo dida ayisusu ya chichi omo no. Immediately na ye release omo. San say minim say emre mu no bibia ntia de ye ntimi amisi mu ko police headquarters ho. And I did documents near Dina Aquatril. So be our dibone, the Omanhene Mua. Sebisra, and Kameko police headquarters. Yea, and Timpanim for who said, Asemno, a year, Dananum Cano Rodo Radana. One Omujai, sir, and Penning for. 80 dear, may pass it. A month for you not to a fair dear. And if I born for our problem, I feel the almost sorry, I must say, oh, Omanhene cry a chino. Omanhene cry the fiancé, oh, Omanhene bed no could tell wheelbarrow, ni one. Oh, and this a cobase. Omo desa and near man and namno. Ah, Omu say, Yachi Omanhene no. Ah, Omunum Omanhene that a fiancé. I was some part na omo be chire mo chire Kotoku man. Enti ana eye anibresem na Kotoku fo. Mu nyina no we ye kokobo bi ema mo Kotoku fo no nyina. If you say Kotoku fo I was say munya broni channel pride. Imomu amen. Ahohoahoa na muhoahoa mo man muhoahoa mo man na animonyam no ba eka mo nyina na eya na se enye mo wo ma ani abusuafo o mo di mo achi nti na eye anibresam na wo se me ba na mia me ma obi ehu de eko yantna ho ma Kotoku nsase nyina ye de won ni nyina ma foreigners o hwe sa akwa pepa yi okoye ya oji me masase aji me forest anase me kwaye edi ama China fo o hwe Kotoku nsase de ni nyina ma China fo ntina na ya betna se ne ye japade nyina ama esitna se na udi abanchidi na bibi papa wo mu a ye de ama China ni na mentina ho Omanhene na sa niema we enkoso ana Ghana for ada na mo nsore se bibi wo mu asase mu a ada na mo tena ho ama nkrofo a tititi office adni nyina mama enkrofo a wo mu ni any commitment to mo mane mo nanan mo afa ni ye be wo mo Frimpong Manso tena ho ni amfa yen sase nyina e ma nkrofo ni ema ye enkoa enunti ena enkrofo na mo fi se de nipa ba ko be die nti yantena ho na metena ho ni ade ensase ni ejapade nyina ema ye nkrofo a na me ye ohene papa na se me ye ohene bone papa endi Kotoku man se obi enko ewo ono ne mpesa so a me Frimpong Manso de meko agime ensase ama mena nanom Manuasi.